ne wuntamfa benin hansu se tinkong kong na mpintin ma adewura nyeso ne odonkwa nyije brekete so no wonka egori nsom na boma mfre adewura nyeso mrame etumpan ne from na asaw nkowie se odehye sia konkon a powder dasio eye odehye ben eye odehye Bekoe Dankwa a yenyina frɛ nana Bekoe se adwumapa gyaw owura kwan ofurudua panso ya na wopian na nea onim to no wode ne gina akyerempon so obi nso mfi agama so metwa kotokoro wo fam enti wore hye nana Bekoe anuonyam se Adweso hene ogi ahoho tete pempon a oteso abien ni Tufuhene enti moma yenkogya won Adweso asori o na moma yenso ne sisi efise se danso de na adaiso fidade so kotwa praso besi dabi so tra offenso ba anyaso sensan ba dabi so kodu ntonso ba Adweso e kire se Adweso gina ne nanso enti dwumadi no ebekoso April da etoso aduonu bako eye Easter Monday yereko Adweso akoye amane ne amamre de nana Bekoe Akuapem Global Farby esi adeso se Adweso hene ogi ahoho tete pimpon a otoso abien ni Tufuhene moma yenye twi ni yenye trada na yenkogya no na eyinti ye kai omanfo nyina ewo akiri eneme nkyei se nana Bekoe de wonko na kogya ho agina ene wabua efise oya no makyerefo a na ho mframa fa wo hwena no a na orebua wo ohine mo ne ko nana Bekoe Dankwa kwabena ojam Bekoe etuo a wode atu apem rehye wonsa ne apia Dankwa na woso sisi kwabrafo kyew wona aha apem akwabu ayi wo ha tebrebe wona kokosechipidu apem adu ma wayi osa ayi opete kwachi na sinmu ade de na mia na bosompra na wuchi akoko fufu ne afasew na udi hunsu otenten owon kento de demereto na apampem ko gina puasuo gya mapuasoro chi yedin kwabena Bekoe wona wote Adweso ummu adwenso udi adwongo empumpunya asawa mfuturu suranu kuru eburuburu nkosua enseida ebiru kwabuo sekere odnom adakasu kronkron osenkasi oje ahoho ne ejemi ejembaba busumfi buruku Dankwa amoyanse kufrobo de shekronkron enkansa jan latene kurubi nana awode nkesua fita ne kokoya amanekoro Bekoe yatuo okuku sekua ohun wo biribia wodi mo hine mo ne ko eide ebiru man ne lateman ni Akuapem ne a orepere nyoma akọ Akuapem mun wonyen ade bone anase wonte wo ne bayire hamam enti mumma yenye twi nye trada enko Adweso April that so aduonu bako afempema bien ene aduonu anum ewo Kofodua eye Youth Resource Center ho na yenkogya you esono okisi na sono oketewo esono omampam ene esono ekutu na esono gwaransra esono chinisin ene esono etumpan esono kura na esono kura na esono kura pa na esono kura papa na esono kwanchan kura na esono asoro dem kura na esono abotokura na esono kura kronkron oyine mo piao